Krobia Asantehemaa Hemaa Nanama Konadu Yiadom Asantehemaa Samri ono na Appiah ne himfo na brempomfo mahuna na patase na na mesum na na abo kese ehia yeso hene aha na na wansamri mahuno na afrempon no aye asanse na na enta aha aye be mamse hin be mase kodu na akasi Nyansapo so mahuno hanom ni nyina ye na na adomasewa dina nipa bebre nim no ne na nepo ene na odampamu enti enam se wa Asantehemaa ja Asahene ti na Asantehemaa na mu atutu na namo aba Samre na dasa kom fefefe woko akohwe ni ja Asahene eni achi na waja ne kwan kura da sade amigusu ka no ene se yeja na epo kwan ye de ne ko Atonsu-Dopoase ebe mukosie na abusuan no behome kina na nyame adoma eye memreda o maguni suase na kosie da manum na chisikasa we tira Asante amamre ne amane said yensi toto na ase eye wo hwa Samre o mode ne papa no papa kurafo no so de papa na agina na fefe enya asem ketu akra Samre bibia koso wano ye jijina na tata kama Samre bibia da na kwa so kama sene America na brafo no so ha brafo no ha mo hwe bibia so kama Samre santune no tene kama na no ma de shifuo nyina wa habi feye pa sede America so kana Krobia Asantehemaa ana mo buru piao Krobia Asantehemaa ni piao na Samre na odasa kum fefe no jinta tade ne ba tire Asante amamre ne amane se ne efe ye ne de tire nchirima omu base Asante e wade oye nti obi ahwe ya amamre ne amane no musua no said the pennyfo kada bia America no yesi we refu krom hina ba ya ojoba ase na service abo bia so be do sra dia resu progoti amamre ne amane de so obi aso onim che Asante na oboa anya de ye nokure obi no onim che Asante amamre ne amane de Asante oboa de mufua no na amanta makani nyina ya hwesu aye na so ye de I want to yenda say yen there any yen the Samre Krobia Asantehemaa otumfo se tutu baby ne maami nimpon ye na Samre oda sekuma oba no ni nua na so amamre kwa so de Samre oye ne maami nimpon na edi asa Krobia Asantehemaa otetre no de abonbo etrese Asantehemaa nyina ya ne dia wone ne ba otumfo se tutu wone ne dia wone obi ampre enti wotetre no de abon bo wa pia nana mo buru krore die nana mo buru wa wona oba mama Asantehemaa kra behwe na mama mo papa mo je papa mo de tira Asantehemaa ndi mehuna na no bebre na na yoko Hemaa nso ha mehuno na ka Nyansahemaa ono so ha Asantehemaa nua ono so ha me amena na me krum ni ono aso mehuna na Samre na Asantehemaa said e osi dada no o kire se Asantehemaa ye ne dia Samre na Asantehemaa odada no kama we tre Asante amamre ne amane se Asante ye wade oye Asante wade oye amana meka no se eba amamre ne amane pa dia obia ni ho obetimi ten Asantefo ti se de meka no se abo bia do sa de osua preko no obia osi amamre ne amane bia osua free ho obia osi amamre ne amane bia osua free Asantefo ho no o ye hwan kra wo se on timi nche Samre mehu asikanfo na asikanfo so mehu no ha na ayoko said America na patase
Nana Abu Kese or ha. I Nana Moso Hene Napoku, Behuno ha Najamai. I Asantehemaa was on any Onosuha. I Behu Nana Yoko. I Onosuhanum. Aha. And yeah, now from Pong. Once I'm ready. Behuno Suha. I Behuna Asia Yaso Hene. I would use Yaso. Not Chamhene, a Chamhene. Behuno. Ada ya bi abakonta ai ono so nana isumehunu hanum na asgoro mapon nana ose yakoto nana ose yakoto ai otidi kuro nana meswem na asanse so ha ai mi bra pani ai Mr. Free asompa chano asompa ne ono so ha ai nana Secretary Asafohene Nana Bekro Hemaa for any good Modua for Omunina to Aso fair back Mato Asantehemaa Ayana Atumasewa anybody on Fred in Nepal Omobana Yasi Omunina to Asante Asantehemaa this Asantehemaa FAU Omudina Asantehemaa FAU I had Bema Sekojo two former saying, or so Samri, I or no so bad, and I'm Atonsu-Dopoase, or Nana, and I'm Atonsu-Dopoase, would dear Sapa, I, Nama Atonsu-Dopoase, or no so Dadano, or the animal is four, I didn't know animal could form a couple, 8 years Saturday, I feel I, would dear Sapa, if you buy ye, and I'm no dear Sap, Trust and Tay, what has a tribunal. Nasapo, this year's upon. Omunira, Omutra Santi, Amamre, Amania, Yasanti, Amamre, Amania, F.A. I have been myself with you. Odiasa, or Nena, Kenyasahema, aha, Nasa Sohima, Nasa Sohima, so, Onusu Diasapa, Nanamo Kwadu. I am Yamofasi. Adam I mean in Pona that form on. Near Taco Coa, near Taco Coa, and I'm a Kwadu. I Asantehemaa, the near Taco Coa ye, what Bessenona, if you say any jazz in it, and a Daffomui. I am Nana at Masewa, any jazz in it. I Atonsu-Dopoase Hemaa, on a Asantehemaa, and I'm a Kwadu Yiadom, or any jazz in it. Samre Nana Kwekura na Asantehemaa wabedura ayana na modu ahene so o ha behuno hanom behuno amodu ahene ha na Asantehemaa o tinisuo senani abere papa enya sam keto akura o tinisuo enya sam keto akura we tra Asantehemaa mamre ne amane ewo etra Asantehemaa adi oye tra Asantehemaa adi oye ayana na amakwadu Yiadom Asantehemaa. Brefie na wakoshe ne desie nana Adumasewa di pando frena na nepo dia di pando na de frena nepo oba no be hwe na ni achi Samre nana makwadu Yiadom na Asantehemaa ona ye jintata Out of the Seno, the day, or training service after, and airport, if I know what the Gadas way, one crown. What you say, Nana, near Bripa, any Jassy, Hene, Mua, Jassy, in Nippon, and a duff for me. And if I said the Santan, or says the Appiah, never part. I have bound for a J. Cassie, I do me or no so. We deny him at Asante Notre and then Asante Mai, Ghana Mai, Sana Mecano, said Nepo, Nipebiano, Breno was a bar, Obasuma Sante Mai, Yevuranum, back on the old Obasum in Akama, Nana Asafohene, Aquamu, Hene. Kumasi dikro ono Nana Achemfo Ajemabuati Bonsu aye otumfo akwamu hene
ono so na sa ye Kumasi dikuru samre ono so te hanom a watena se ewo nana adoma se wa eye ase ono so atena se fefefe ani panifo atwa no ahia nana achemfo ajeman buachi bonsu nana so atena se fefefe ona ya akwamu hina oye Kumasi dikuru sa akwamu ni wa na Asantehemaa ni wo akwamu ni wa ne Kumasi ni wo Kumasi ni wa na Asantehemaa ni wo enti akwamu ya kunwa kase pa ewo aka Asantehemaa ho said the American akwam said the American se akwamu ni wa ne Kumasi ni wo Kumasi ni wa na Asantehemaa ni wo enti said the American no nana achemfo agimabo atibonsu oye Kumasi dikuro on na ye akwamu hene oye otufo hen kase otufo hen kase ono ana samre wote adwamu akwamu hene otufo akwamu hene ona samre wote adwamu a ono so eye na adoma sewa eye aso abetena se ya npanfo atwa no wahia ye ba muhima na Asantehemaa ba muhima ye ba ko pewa Asantehemaa na na kwefri esan ono so samre wote ya ahene na Hemaa so te ya na naka kromba pani no mo kunyaso afo o mo atwa ho ahia ese kunyaso so ebo ho ban se de obi antimi fa bibibo na imeka ana obi tim mefen loro isamre kunyaso afo na atwa na Asantehemaa kunya no ahia pepefe asa de America na Asantehemaa bre ponfo no so ewo ha aye asinti no mu ha no ma na no ma to abeso ne ho ewo ha no samre enye samre wo hwe tuntum ene kokko eteje ya aye na naka krom aye na ba muhima Asantehemaa ba muhima aye ba ko pe aye mi nua ba ono so no aye na o se yakoto oti hene ana na abo abokase aha ana na so hore mampo ono so ewo ha sinakunya no waskoro mampo ana na emesuam ai ono so ha na Afrante aye mi amakonta na Afrante so ha ai ana na mamponten omunyira wo ha nom ekunyaso afo omunyira so ha omunyira aye na epo na adoma sewa aye ati no mu ha nom aye na frempon wansambre hene samre ena na Nyansapo samre oyuko desie konkoro Asantehemaa ni nua ni mpo ono so odi asa hanom ne den ya reho so atese ne ne abrepa na Nyansapo ona da no no na asira so Hemaa so samre ono so da no ho na asira so Hemaa na makwa ono so da no pepe na nomu di asa ya maseso na hia Hemaa samre ono so afi na mawunse ono so esidwema odi asa na hia Hemaa na prema no na ine ho feye papa ba bia wagina dresos samre ahofa no ho ye pa na hia Hemaa ono so dada no fefe na hia Hemaa asambe ono so dia sade den aya na akaja Asantehemaa ono no eno dada no pa no aya tosi Hemaa so amehuno ano na no mu dia sa kire mehu sister coast aya ne ba sister coast ono so na edi asa ha no no ni nyina aya na adoma se wa ye asinti no mu nyina wa na samre o ga na eko watina na no mo nsia do na ya kokrana na ebo anyumre no nsia eko na ya de na be kwa aya Atonsu-Dopoase ebe bufu asie ye ya kokrana na chikwa kra chamre aya be ma o se kojo aya mamse hiro tupo mamse wono so na eba no ana samre aya na Asantehemaa so samre aya asafo atefo ajimabuate akwewua atefo ajimabuate akwewua samre ono so aba abemaniura akwaba amamre dia mani ekwanso tina mse Asante ya mamre ye ya waje oye Asante mamre efe na dekwa se wusua na wunu ni ye se de bi mesua ehuru ya na Asante mamre efe dekwa samre na je Hemaa so ono so mase
Oh, nada, no, come on. I am Asantehemaa, and I'm Konadu. Also, I was a sabre, also Dada, no, come on. Now, Dada, no, come on. Then Appiah, then I'm more blue, then Appiah, then I'm more blue, and I'm a Konadu, Yiadom. I'll talk to me as Asantehemaa. Amajemai, I see a whoop, the Siase, Hemaa, Nana Diasano, I didn't Nippon, I had an Atomasa, I didn't have any Porono, Nana Diasano, Nana Amajemai, I shall be Siasima, on the day Diasano, Samri, Hinana for no Subia Beginajuma, or Mudiasa, Asantehemaa, Mamrani Amania, Asante, which is a Tie said a young chrono, a secro, said the Adwani Siko, said the Catenu Siko, the BA Siko Hanuman, the BA Dora the Pepper, let us Asantehemaa. Aye, Samre, I am a Konadu Yiadom, Asantehemaa, what nothing, what nothing. Samre, the Bacon, Omnia correct, and not Nasia, that Yamu was Asante, the Wadioye, I Wadioye, yeah, possible. Gospel Pepe, Asantehemaa, Mamma, when you ask Mamma, I walk the snake chimney for the Ebenezer. Nyansapo TV, 1 TV, and I 1 TV. But said then you may be next year, Mamma, Yadia doesn't send my Bepu, I, Casacua, Casatome, Bibia, which you have not knows one mouth, everyone come out. And the Mamma, Nyansapo for them. I said, you have a for Bia. I was at Mama Bia, Mama Manfuati, Ever Camobia, Asantehemaa, Mamma, aye, Teresa Asantehemaa, aye, Samre, Opimso, or sent to 2 other view. I am a meaning for make us a Rebecca said in your bar. Samre, a Mamma, a Mania, Tips, a Mamma, a Mania, Samre, a Mania, a Mamma Quasoro, aye, the Samre. I am a mini for one of our Tenassi. Oh, no, I need just
Nana Dumachiriku, Nana Dumasewa, Dumachiriku, I don't know. I don't know. No. Sambre, and Yadene Kurano, Kokurano, come. Come. Yamea out my memory that Abusiano, Asamba Traso, Budisuas, Nakwasiada, Omanum Jessica, Ekro Biasa, and Asantehemaa, and I'm a Yiadom. Sadia Bigusokana on that tournament. Sambre, Modu of one channel was Yiadom. Sambre Nanaje Cassi, a Dumine, Bafo Dumine, or Tiwa, Sazana Namaji mine, or no so, that's the one. I hear you be saying, Hemaa. Somebody, Asafohene, Nana, and I say, Atonsu-Dopoase, Ajema Boachi Ekwa, Asafohene, on any penny for Omoba, no Abachia, or many Urakwaba, a Mamreni Amani Ekwas, or many Urakwaba, Namo Konadu Yiadom Asantehemaa, Utumfo, Osetu, a baby Otosuminu, Ninuaba, Samre, Amani Ekwas, no. Ayene maame Samre wote anoma ye ono ani gya Asahene Nana Adomase wa akura wo kontina Samre Asantehemaa so abedura wo be hwe ni gya Asahene ni achi na Asafohene na aye na chemfo ageman boachi akwua Samre ono so abechie ni wura Samre amamre ni amane kwan so na eba na esi oyi ni che ahye no na butire esu de meka na asante amamre ne amane anidie kwan so obani wuranim no abeche na ese oyi na butire bonitie na obeboni mu asechie ni wura fefefe kwan so sti Samre omosre na Asantehemaa chiame na omahwese kwande ma omabeche omura omabema yewura kwa aba fefefe nti Samre Nana eko akomani wura kwa aba kama esre so hene Nana se so hene so na oba ono so be mani wura kwa aba mani wura kwa aba ne mpanifo ka ne ho amamre ne amane ye kwan so se de America no Asante ye obuo ne anidie de ma ye mpanifo pa Samre Nana se so hene so oduru ha no ono so ayina botire ana ne ahencha ye no so ayi efise okoni wura anim na wakoma no kwa aba nti Samre ono so se ye na oyi na bati kwa hana bati chire ni die ni obu a wo ma yewura na Samre ni panifo no so bia agro ni mpabwagu na obuni mu ase ma yewura kwa aba amamre ni amane ye kwan so se ne Samre bibia ekoso no nyanse di bibia ekoso pepepe na anim no na epo no ye ne ma na Samre o mato santen a o mo bechia aye o mu wura o be ma na kwa aba ani die kwan so ti Samre na epo ma na o moto aso mu ba be ma o mu wura kwa aba fefefe ani die kwan so Samre aye Nana Adomase wa onya ne ba bi ko no ne ma na Samre o maduru ha o mu ma na Asantehemaa kwa aba na Konadu Yiadom ya Asantehemaa probi Asante kotoko Hemaa Samre ono na aba aye ni gya Asahene a ko ekura nti na Samre na so eduru ha no ma o behwe ni gya Asahene anim na obe ma no yakọ na man da kana no na obehwe na anim atwato na wagya ne kwan kura ma yede na kwa ekura nti na Samre aye na Asantehemaa Nana Konadu Yiadom a otoso miensa probi Asante kotoko Hemaa Samre nti na wote anom ai mamre ni amane ye kwan so obi aba na waboni mu ase na wama no akwa aba eburu na ye akwa aba eburu akwa aba Appiah eguso kana mamre ni amane ye kwan so no ene na ye de na abafia Samre na nanom atwa ahia na akwam o ha no ma na tikrom hene so abeka ne ho ni nyina ye na Adomase wa ne odampa mu yinti na nanom tietie mpabo mu aba ha no ma ye ba behwe na ni achi kura na ye gya ne kwan amamre ni amane ye kwan so said Asante amamre ne amane ye tie no Samre uhu otumfu abrempon ya wo ya no mu nyina ye na Adomase wa odafo mu yinti na omu aba omu ba be gya ne kwan
abusuafo ye mo bibia kwa aba de Nyansapo so said the Nyansapo yakase amamre ne amane ye de ye fan kame ye ehwefo ne ye tiefo ntino ba bia amamre ne amane ye wo bia no ye kofa